ye dotie de ma no kyerɛ sɛ dotie basan so akodotie mu abiem na wei aye na na dwumadie ya kyerɛ na nanom ahemfo badwako yi asante mero tonfo sɛ tu ya otoso mienu ɛda wɔn ma no wɔ asante mantamu wɔ mo ade agu akwan mu na wɔhwaye bi ade aboa na ɛnro da nanom akɔnfo ɛna babɛte ya no bɛyi apaya ɛkyerɛ sɛ afedie kwan mu ada wɔsan sɛ wohwɛ mu a na anka ne tete ɛnɛ yi ɛna nsakra ya ba wiem na so nyina mu na mamra ne amane de ntoto na se anka ne no na ya nananom ye bibi akonfo ene dikan won be bohye Apam pempepepe no de akyere soro akyere fam na wakyere se twedi ampon won sani asase ya enso nye ne de ewie kyera na won mayi apaye na won mayi musuo nyina de afiri kwam ansa na won ma kyere omamma ne se musuo bi afiri kwam enti afredi adwumadi ampese mu die no ebetumi abaso ama no ayeye na enro da sane enei Kristosom so ababaka wunti no enya nananom akonfo nko ana koye yenuanom asofo mpanyimfo akuku dam wɔn mo nyina akɔ manhyia fikɛseɛ mu a wɔn mo akɔbɔ mpaye na akɔnfo nso so ekoyi apaye ɛde kyerɛ sɛ afɛdi ekwan mu ada hɔ efiri na de korɔ no dɔteɛ no betumi asaseɛ yɛ kɔ manhyia fikɛseɛ mu na yɛ ne ba wɔ baidu akɔ akɔtwetwe nkɔmɔ na yɛ wɛsɛ ɛnɛ yɛ nanu yɛ akyɛsɛ mpanyimfo de nhyɛma pa agu akwan mu no sɛ yɛ ankasa na manhyia fikɛseɛ mu na emu nsɛm asitie ba wɔ ma adwoe Yama ya akobiem na bawa boya nkomai wona wadi akyire enra wokoi enenso wakọ wona kwa meredum ye no nyina sayan kasa fiti enra erba pemu nne no ayiye no ho hyehyese etese yenim se enra ye nuanom akonfo won mo bae asofo bi no mo nso bae enna no so akonfo no bisa bae ana na de ne na nsakraye wom kakra you know, or can why in the summer, I will shut to get you more. The science and A&M, you know, 10 years was the channel, and let's say judicial now, I was almost by Ghana bar for almost paying for nothing, almost and I was almost by and no Edan China financial institutions almost so now almost almost on the back and no Edan China after Ghana Armed Forces Immigration Service, Ghana National Fire Service, and Ghana Police Service. IGP, on one kasa ebedi, then Americano, and penny folk could them, then they not okay, a water or mobile, Umunano, mechanic say, Umuna to me by Emmanuel, and no than Chaya, you say, Doctor, or say I was between, or also a buyer, Emmanuel, into Mecase, and Yamiadum is Shaya, ubia idile mu a sese omo mo hwede mu se eno mbeba no omo bae enne no na enye no nanom akonfo bre esanse no ano menhia mo pan mo bae be komiye na mekase bibia eda na so mu se ne ewote eda no ma me agusia na ye hu se video ya eda mani mu a mehwe yi me hu se bi mu ho no mu a wo mo de netekokko yi bi ana asrasra wo mo ho a ana wo mo anim no wo mo aye ni tuntum saa eno no ye henfo a wotumi bisa mu wo mo kyerɛ se wo mo ye henfo a na wo mo dwumadie pa enne no e wo menhia fikase mu na ye de a sɛnea wadi kan akyerɛ mu dada no ɔmo ana ne tekɔkɔ no asra ɔmo yɛ deɛ no ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo no ɔmo firi kumawu na ɔmo ba no nnwom na ɔmo toɔ no sɛ waboa yera ayɛ mpae waboa yera ayɛ mpae ɛna ɔmo kyerɛ mu sɛ wɔhene ɛba saa de a sɛ aboa biara ni kwan sɛ ogyina ne kwan mu nti sɛnea sɛ woyɛ aboa no sɛ wobɛgyina kumawu nyine akwan mu deɛ a ɛnea wɔ sɛ ɔmo kyew nti wohwɛ nneɛma dua bi mu a na mmeranteɛ no ɛkura sɛ akokɔ ɛne mmoa bi na yɛakyekyere ɛwɔ dua no ho a sɛ mmeranteɛ no kura na ɔmo twe na ɛnim no ɛda akyire sɛ waboa yera a ɛni kwan sɛ wopae saa aboa no nti ne nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ amammerɛ a ɛsombo na yɛ nananom na ayɛ siri tete bɛsi saa bere a ɔmo nso ɔmo toa soɔ ɛde afiri hɔ na sɛnea yɛnim sɛ amammerɛ ane amanneɛ ateɛ no
ya tete yesa ana wa menhia fikese mu no ensuo sa gugu yi sanse no ahwemu a ensuo gugu kakra ana so de no na tesai na anu oden ana de no de na nso da nye gidigidi sa maka say is free enna bano enne no adia ba plan yehunu no say enna nsuo ekuye sanfuna enna de ni mpo de be ka se na anokra esu say no adia no this say for no na dia no le yemu aye kusu eno enna aka hu dia ma yensaka became mahine ne action aha yefesi ya ni kin komo kakre ni bisa no sene amamre ni amane esi ko ewo enamienu a abe no nana wadawma aha Sompa we did say wadawma mudin de Apam so Obrempong the place became Apam acting president became traditional council nana yenfe so far enene na to so mi se no ekosen bia dana ko koso kama sani asante mai bisu aye na ahimai ana asante mache finu bisu ne wa hese nsuo to na opunso na kasa gina mu kro biasa na chese asante mai yani abre nama yeli se libra ba na nso yeli se nkententi yewo na nanoma hinfu han ka omo hwes patatagram yehunu wiemu sacha ese bibia ye nanso na ni ye hu ke isiato ebe ka se ye na mienu no nsuo no ama na ase ya na nsuo no sana o hwes na sise no happen wo se ni trapo a nsuo no asha acheze insurance runner na nimi na no so we are the dan office from Froku Shira, but the Kosovo number 2 na no, and in your was Jino Ydia, that in say Super, and Apam a Yenoso, Santima, who said near a Santimaya Manon, a son say your property. Yes, okay, I'm a money of fine. Sensu ya ato na mi ebotumi aha eyi no ye de bibia de ho de tide ha na meka no say ye nhihye amamre bia yi no nsuo no aba nsuo no de sabia nse ayi no enene no ene nemi nyina no utumi say bia ko wa no ya da puga no a da wa himi tuapo who sends a fufu by up, you know, Asha. Who is a blessing in disguise. Now come a baho, you can't think of Funo. You don't want your depano. A mamrimuno and a botaya thing. Sir, mamrimuno. Where do you feel past until Amamra said, you call a year? Who say a year no the clear near the sun. Asha na nanu sina na ya kanu mu bia twa bi chese nitia ama yakọ obi anfa binant ade a efe asantima ya ade ama na efe ade a yehu nyina ya mamre omo etie kurase ana so 77 yene a yedato yena nanu titi ayi pa ne yene da yenu bitua obo so ni ayi no sene na so no amia din so fufu na me she will be the say assign your do efe obi a ba bia na offer pra no wagibia no say woni obi ani ato ayemo yinu ni osisi obia yinu se o ka na ko de nanso no fra ni agya wo no yinu sa santima wura oche apakan ni wo obeku ni na wo bi asa na chene fe o hene just when we na ko ye e share aberuwa adunyam ye achire amamre pa wo twa pakamu a wodi asa wo chia na no se suprani nso no oti apakamu wa ya mana efe ofi so nyame ne wi no ma asante
okay nana meda sani okay you go aben nana e beda nti mama Akosua oche bechem action o chese bechem gine kwakure nti onna ehwe echi ebiama no no na bawa mama Akosua oda so wo nchen ana wokọ ne ka no ba be friend sa nti no ne ahemfo e ka no ho na de o ma pipia no ama na kwa akofo ne shen no okay you betumi atwa nkomo no so e free yes side ha aha yansha yewra fade a enra wo fa he ene enda no ensonsono ya ba mu eno na me pesen ka wode yakwa abakwasemu na wo kire ye na nsoso ensahwe kire ye kakra enra de a wo hye ye ne no na tesai na kan say enu ade no na nsusuye kakra wom esan say de bia ne ntuma na kan say otekoko so otumi efura edukojua baase na me kan say de bia so no eye na say eye ade na ato nani a eye baby no eye tuntuma se de ebubo bumu na say so enu ade no ka ne che no ana ehye no na je say ahaban ebunu nso edira ho by energy mahunu bi disasa na haban bunu edira ho na so ni na mu no de beka say so far as tuntum brisi kakra ana say brisi kakra wo mu de na je say ampa ebi adanse pe ade na akọ asanteman ani nti mu ne de na kan say enra ne no susaye kakra wo mu na minim say subsequent days na mienu aka so no na tadie anampo se na fadie bia obesa bia no ebenya isemu kakra na afi so hu behia so se yebesua niam bi ade afa na fadie no eho wadama mo ane wa mane ye boy a wote abraye ba wo da se pa wa koso ane de akire fama yenim se yenya enwi adwumadie ni nyina no de anton kopem ya wada ya tse dotiye ni ebetumi akase ni nyina abakọ na wieye na asante ma na kona do yi adom ye otoso miensa yebekọ akọpa na kura bref fefe no yebekọ so aba mo nchen brano bia abusu ama ne boni ba wa beidu na yete ne nka na wakyerɛkyerɛ ensemu adekyerɛ na jase fiti anu ade ba no ade adaje ni posokora ewo asante mamu a ni nyina no aye asante hema na kona do yi adom ye otoso miensa ne dotiye no ho hyehyeye na egu akwan mu achase ekoso ano na enomuo no ana asante mantemu Asante Regional Deputy Security Coordinator Alhaji Oma anso adetu dwa ekire se wo hwemu a yekoba ne se aye baba bi se ya aya na nipadom epuba na akwakoya asante hema aye enti asante mamu de kame se wunya ba bi kura na do na asi sase ba bi ya ye nipa nko a ba bi ya ne nyina no ye yewura hoto ye achese wo manfo de age ne so na won mo hwa age na baba bantia enam so nti won mo so ahwesa ne ba yi a wombe mia bambo mu pa na asabio ni pa bonfo bi mfra kire na womra medi o my Ghana awram wo hono manam so nti no womo also de hye agua kwan mu ya womo hwe womo mo fa cars ahoto womo so mbaba manhye fikase mu se womo kɔ ne se womo ba womo wura fie wo nyina no enhye mapa agua kwan mu a wonia wo ba womba hwe wo sane be na akodi edi ewu ebi enhye wo ho. So far so good. Osha arrangement ahead of this event kase we no bibia atotoye minim se mo ankasa nso amoye central for mo bedia dance say so far bibia ekoso kama I believe say ye bewie dwumadi yawada enyumre ekono na at least yate asempa ti se de meka no ye nimu nyina na ye adwuma no se bibi koso sa na emboa emse munim by free no ebeka ennene ensheda enhu bibi sa ewo ye ya from here as national security enhu bibi sa answer mo munya mbae asumdue na wa bibia kwaso wa bia ye kokko enti bishe obia enkran anase ebose omo beba free na anase kira ekodi nyina no de omo beba beto nyina no bia be kokko omo betiri aba no omo nso abeka ye ho ama ye nana ayi
I was your way. Asante Mantamuni Yakoyano, Asante Regional Deputy Security Coordinator, Alhaji Uman, and Yokuti, and I am Kwaman's way. Now I am a Kwame do and Konkodi and Komo, and for Kwama Dre. Mo, no, that's a papa. Nayama Mumoni, Juma, so you himself, she to you, and Muchinum, Yacha said, Mobo Juma. Waproba, Waboka cry, I wore Asante Mantamuno. Frida ye shall see about Pemuna, ya, I am no, say Yankasan and Yamasity. Akosua Mamina said, Miami Yakuma, Bawadika, I will born you about one and you can tell me no can say, Miss Midna, Najima, F. And I'm saying now, you said, you can't wait some more if you are a better than you wish. Yanin and Nanum are more ever, Ama, Yura, it to me, Aqua, Bapini, Sedia, a mamma Efiano. Now, and then, Sedia, I'm a pay, Lina, if you have ma, now you wish. You have been first one more. Alcohol Ben or 9 years, and issue, Bransami, Asante, and I'm so much. Sabi nanka bia mputa no nyanso nanso so yiwa etejedimu le dwedi ni de akosia metumi aka se akoso kama na yewura fie de ne en nananum so bedi nkomo ne ahe enden so so sedia enyoma ne dia ahoboa omoso eye sedia afa ho na ya sedia omoso etumi eye ma yenko na ye ne nananum eni enkomo kaka nana Nema Ado at the bar Sompa FM so and then you may. And you must Nana Yen Nayan Kafra Ewadia Ato Yen Ewa Santimatima, Yen Buswa, yet you didn't be like you. When and Zabi, what you wretched them? Next, the course, if you love it from the name. Then I come in now to get Yaka at the Apam. Kakama Kafa is a your friend, yeah, make us a friend and I'm for him. You need to please. Yabana himachene anyway your bar your motive bia kan via your bar na je BBS tini ebobo efi nra ne ne echina inu kugada na ebewie ene ne yawada ye de na himato adaka mu a edi echire ko asore yo ko ya so de wie na fe ne ato aso ade kusie Tujume edini kia ono Tipini ya mwakwa Nanye machene nchi Yini wagroa Sesi ya bane ebe bwa Sesi BBS Nene nima bibi Nsi ya mesi ya kwa Before sebe bahani BBS fia Sede ne BBS ya bahay Nisiyono Ibe imene nisiyono hajireki Jia kwa kope beno kwa Sani ya kuji Ndi tipini suwa Nana kiao Yo, me dance. The America said you didn't carry the Yamiasi. That was the and then so what do you do? That was me, you know. I come up. Although see any upgrade, I had troubles and no, Nancy, you know, said to young Cassie was a share no Bibia and up also come out so dear anyone. She had any said you was also. Should you have put your program for the yes, Abba, na yabre watia onyakopo ato nsafe no yetimi abo ne yabre watia kwa fefefe muso bia ema ho na yenhwe afutu be na ode ma ene nkiri mo gwo no owura hinfi hado ma ene ne ye ne nisuba ode gura no echoda ya ne mfram pata badaru ma afutu be na ode ma nkiri ma me da se ye meka che nkiri ma ne se mante ne meba wa oba no e wo so wo tia se asante wo amamere ne amanye Beba amamre ni amani ya yendo tonase ndi se BBC sikesimu kana sa wo bahadia ofesio e wo so wo se mi kompanyi ni yewura protocol ene sio na meko ma ofesio na tei na se ma fungasio no nse ni dia wo famia ma hunu ntimi kire me na sa wo fo se wo mama nya dene sa wo besi obeba protocofia ani wo mo chi do so wo nemo wo so ofesio a wo de bana kwa na me nya mani ya fa mani ya mesi esanse enyi otlesi ma nkwarawe ewi no enankana yakana nkwarefo a woka hobi so yo fo na so oba e ma na sa yo so oba na se bibi tuna make se wo fo so wa ho baye chefu de rekla me be ma nche be ba wanze wo so wo ye na we ni so won san fa we so na wo mra no me hia amamra ni amane afantie de
na tena wona baby ana ba ho dia obi mu sam pa wa sanchini kakra metumi aka no no na wori wada ruma ma me fa fadi kakra ende wo ka ho fadi na ma me fa wi ntam na enu aye hu se ni yewura na go fra puntin ko a ende puntin na no fra no ye hu se na se die bi go mu kakra eno no ni sa se ni tren kakra wada ruma wada ru mi ya fadi ene die jina hay me ka se ni metumi a kire mu a na me fofo ene die wada ruma tete unya wono ben yewura pa wa sa pa no so no ene mo tinye yi ano me da isi aso papa Akosua Agyeiwaa nananuma mabatu wo mo nana hima efi ha na ye no madi nkomo kakra edi afa ho bia omo akire nanka ye resi benya na hima mu ba ko edi aka ho na ye no mo su edi nkomo sa se di no yewura ahima afie de bede se ni na no eka ho ewo na hima mu ensemu a ye be se nke butumi enya na hima mu ba ko na ye no mo edi nkomo afa dia ekoso ewa hai na wada roma media ya mwado ade ba Sompa FM so enanyum wada roma ebia asambe no hoju ene ye de ko to mugem ye fu se danana ene ye nyina no ye yugunu so a ye kwa kakra ko nyame ya ma ye wada mo ye ba fa na mo fi ba ba tu mu fi ne meji nyina no ubon to kakra eju amanfo ko dia fa ho a se no wada roma yedie yesumwa ha ya ni ewo na ime fi ya ni ewo eyura na atofom ti enedie free aduada na ebe na ye ni abere se kokowa ti enu an ye kuso free aduada na betum family wada roma ti ise boni bi ni ewura tufo ni man denifa man ya ko nse di ato no no edi na nsu bi se nyankopon na ene beti sele pati widu ene bebi awo idi de mede na nenya akon yankoma ba peni ya da so papa Akosua Kwame yansha ye free nyame ya dum a wachina de kro no sai na eno so asetena no ebesi bia kwa ye mpanyimfo bayi na ye hwa ni mu kwan se nyame ya dum a wachina eno na de kyen ya wada no wo mbetumi aba Kwame a wo manati atom jo yensan hwai se yensa beka Kwame Redu ewo ahoma no so a na yene no edi enkomo ebusua Kwame Redu ena na yene no edi nkomo a na wo boye enchwemu no sane yemanhia enioma ekọ eno no na ahoma no atiatomu ne nyina no agina asante hema na nakona du yi adom ye otoso miensa ne doti yi ye achese egu akwamu a ya wonom eye nyame ya no wochina yenim se dwumadie ne mpomponso no egina wochina ena de kye ya woda eso na ya wada no mere enum kwakọpe no kurabre kura sane asanteman yewura wodi kan ase ye no ya wo kire se wo hwemu a eduru se wo mkwakọpe ohema kurabre a wo mpese store bia bebie wo mpese dana no mere no ye behu na afe na na wo se mekọta de da bi yansan kokwa me nche biem kwa mo tebe nka Akosua me tun kapa mo utito ma fede wasa bapa na me bisa se firi nyame ya adoma wachina ene na de kye ye dwumadie ne mpomponso me kire doti ye ne mpomponso no se ya aka sana hyehye ne sitie ho amu na ye hwe ne mu kwan se wo betumi aba Akosua fa nka nhyehyɛ da hɔ ɛdema mekuru a nyame ya adoma ɛkyena no ɛyɛ aban mu mpanifo a yɛ ministry of state ɔwɔ ɛna yenyina ye tie Sompa Kwame asati atomjo yenya ye na nyame ya atomo a ochina enim se yebesan so enya ne biem na ye ne no akasem se ensuo ne to sa ne nkyina ma network ne nyanyanyanyanyanye abusua monfa encha ye sa akwakoba ne sa ensuo no eto sa ne ntino ama network no enim waye Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra just a watch part kase bo na wutie no Kwame ye de wo wie kra no sane na wa no gusu na wo kan hye no wada wo ma borotofo afamaye yo Akosua de wo ho ina ye se ministers of state and nyame ya adoma ekina omo beba efi diplomatical call and parliamentarians
MMDC and PDC ahodo and if you want to so a woman here a him for woman here a trans memo him for almost free and yamia as baba omunaso edetumi abele fi mining company ahodo a omunso so ewo omayimu ena fi de tatwa plan so eye wona nipa dodo a omuso bedi etire abebenti nipa omupa na nipa baba aba dama yewa yako eni ebetia ni ntemu so eye saa ni kokuri a omunso so mabo omodi nyame aduma ekira no adi wo muso a omunso ebeba na omodi ensa ababetu ensa yem ewo yewa mo nkan bra odna ati Akosua Agyeiwaa no aye ne de mini sɛ yɛ ne akina no atrasia no ebetumi akɔntem akakra ma amanfo abɛsɛ ekobasi ya na sɛ bɛyɛ de a nanso so empa ne yɛbɔ sɛ nyame yɛ adom akina no nsuo no ebetumi asanka no ne home so na etumi aboa ama ya yewu abɛsɛ ɛyɛ no so etumi ayɛ Akosua mo ane wamane eboya wode abraya busia wai ayamane boni ya woto yankrafra santamantemu kwame redu ana yene no ekasa ye no na what by it kase boy shanan soy Celesta Company Limited ni nyina wana dana bamu wode ya toothpaste and the brush atayechi ebusia yanka na da okra wonya ya toothpaste and the brush ya jasa wo sene be pai fita ankasa esen no a aye yellow ebi nso de aye green ebi nso de won sede hunu ne kala no ankasa se ne yesitie wonya ya toothpaste and the brush a emu asemo ano no twitwiri na nopa twitwiri na numre wo sene be pai fita na nya no nko ebe yi fi ne nkeka wone nyina de afiri wanum ebe ma pampan ye beba wanum no eno so aye kama wo home a wankasa bon se pampan ye afiri manum ba no me akora me home a mete me ano mtimu sa afiri de mese no ejina na so 0501 619588 0501 619588 and 0501 390338 now nempanyfo ni enkomo time aba mechanie ayeti time abusia malaria fever na hawa kwato time na afe nonom na emwa waposo nyina no ebeyi sa yade ni nyina de free one mama ho tumi ato time church mesha and the capsules enso ho no mo a ebusi immune system no 0244 417669 0244 417669 Electroland Ghana Limited nie Medimafo Eba Center enso ka ho bi na Sompa obi bus nyame yatomo a 26 September wamonso etuatua ya watayechi a enumere hotbite kasebo yede esom ye gina weso na ya dan ho ye ba kasebo to aso no eba Nokura ya the hot bite kasiane nto aso ade ma wo na yebeko otimantamu sesi a ne akobo nkomo ade afiri ho ne ya te afiri ho eba no nya nika yesi nkwanta abrantie bi nipa bi abonetu akuno yede mu nkyiremu ebebre osisi a sada na yebeko akoti junction ho enkwanhia si na abusua akra nama no yede ho nsam oba ana awuka sambi kwaso awatamale Technical University na yebekwa umaso na yene mpanyifo akodi asem ho enkomo okpogli pon ensem ho ne yakan na awanfo ho so mo adwapa TDC fo ne mo ye no ebokure omomo eda no maako aduonu baako wo mo antehwe ya wo be ye kire akwan hyehyɛ bi aban de aba big push no wose nyade a obeja constituency ana district bia mu osofo ya wo show ma Ghana ya kwan ya kwantempo won Samson so bo amane wase sa big push road project no a aba fie nya no ane wo de abosome maako aduonu nan ene ba bewie enipa nan bi Ghana for prosifo hwehwe won ni nyina ye gold board nkomo won mo ye illegal smuggling ya won mo ye wo ma yi mu no ye de 1 million Ghana cedis atwo ntire so wo abehu won no beje we bia na ye se identity na ye yasem na sesei National Identification Day enya todwa ebota da so my identity my umbrella yebekwa akwa chini yekro na yefri wonu mu a yebeba wura mu obi man so malari man mu na ebusua wamo so to aba na won moto no mpanyumfo mienu ebeka nsa manyoku akase mienu
ya won mu di mu pa no ba ko nya mfinhia na duoso 70 years ana ofoforo nso nya mfinhia na duowotwe num sa ne pa mienu ne yehwem ne ayi mampanyini yebakom ne de mu amanebo ababasom we ni afoforo bi ana yatena se ya yede mu kase e babasom Akosua Agyeiwaa kwade aboaten enemidi mene Obrempong na kwaku ampoma ena afi triple man ejapia Apam DADAA afi yan shansam na se na ya hyase de afri nkwanta ewo timantam kan no a na nka ya framantam na nkwanta na nsem ho no yefri ho ba no ya na enya nika na nso akoye te se border suja no ubon se hyase no fe be hu ana ngwisie ba ko apie wodokrochwa ni akwakodum no be hu ana ba ko apie e wo ya ni akwakodum no sa e na free ho ya eba na ne ya te e de free eye kari ampatam ho e de chesa brantie bi ono nso wo na afuom a wo ya adwuma wie ya nipa bonefuo bi akobo ne tuo akuno na wenti yankwa homa no so na ye ne yama ne boni na kin enkobo na na majo Ele so many angram to say. Nyame adom ye ho ye na won so Ye hanu mo timantam die amsa aroho na asabada sheye enya aroho kucho na mbom efadi ehu ni esrubi ababa de dumu eye amonfo mo ntitu ni enkwanta odomi nikeri empotamu afanda anyway boyemu abrantie no ye frane sen wanya mfie sen ena nipa no a ekodi na wusa no wonom nso prosifo atimi ateta won ana yo media mameda si na abrantie a ye kan ho asan over 41 years na ebia Sunday yen saka eji owura eye sami eye keninso na oye piani papa ewo eye keri ni important ofa oni say ya hanu no do no edo by reni eye banchi na abranti eye na dwen se ende okwa kope epiani e dia bafie sadia eye last week ba ku dia efi a ye report ye no na efomu anu ma okutu anu ma odo anaso otu eye ni bayre no ena amanebo ababeka eye a police for ni eye asoja for ensa afi so eye assembly member ono ena ewo electoral area mo say obi akokobo ni eye over no etuo ewe from intentem central for ni eye bambo for etu anamo ye kokodu na owura no otunu say eye etu ba no eka eye nachi ena abetwem ewo nedim na mamofo ekobansa no omo etare eye munuso abetwem ewo enkwanta eye medical eye village niche eye omo mo ka Sunday de yedi owura no akokotum na back down history kakra epa eye enkwanta no enkwanta some die de echase we back eye November eye 2023 na sa de ntimi wase no ema no mu so se de dan edika echiche mu eye kasa hodo nyensa ewo potem of na owe ye kan be tie ono yakokobo de tuo abambofo ehwese ye nsa de tiaka eye obi awakoko di sanya mresa no oga no oye one of the eye the three functions niche eye chala for and la Sunday de asamna akoko tomo na okupi mu wankwanta dia benia na ebiane mu die na kunuma ye din ehwese ekoban sa na kesi na eye insurance minister omojato eye enkwanta ni program so no ekoban sa na omasa niamo nke nyumre ya menu ekasa nje enkwanta kuma ye tin say anuma esu essence owura na wato for no bible no maka e papa bible for no ehwese omusabi tiaka obi a wakokodi sanya mrata no ebeche so omudi eye echopa dia amansa ni na se obi mpo eti amansa ejene nke obi ena akoko igbe abente ya agi ni nkwa afi ni sama ombo no mbo ni chapa police station no ba de eye police faso no makoko fa eye oni okono na obudi na fa eye number person kebo bisanya and then after be twemo e nkwanta man so a obi anka bia nhemu na bom owura no kwesha okoko pe bia ne e dia bafie e na yakoko tuo akomo ya sa na no de ba ya sa ne wo kan ya no na no nso okọ afuom se ya afuom ho ena nipa bi kobo ne tuo we nso so ya afuom edi hu bia bebo manfo so sei wo mu ntibe nkọ afuom bia ma na only the about the bomb on for papa. Essence and to family to say no share. I think you buy a pine funny in an like a year crude no man casa. And to one more with this onion brand some no. A year Sakata who don't yen some and that's to take a federal entry.
so sorry so ukufuma na obi edi wechi na okokọ tu afom edi say ehun abadada ewo kuro mu ni timabufo bo eye enkwanta ewo otimanta mu say say eduari say ofia sha be man be ko efuma kokọ pedi ba dia ehun aba oba so ntimi nko edi say atu say wu ni sika ewo obotumu na se bi obeti apia kokro mo esa na bible no nti oba ko pe gare ye edi a wachi di abade tisha na so be obi storm akokoto emu abade tisha na di tin na wanye di dia se afompa de nya afom ko no se de edi hu abade show because we can abeg say lepon dira na ti dia ta na efum da oba ko so mo ko pe bia ni edi abefie a obukọ ya o ma ba enti hu die edi abade she amonfo no mu ma papa Nana ansana meja amu akono sesei carry any titru pa nkwanta kromu ene ne mpotamu no atmosphere ne tesei Sompa FM atmosphere no so the medical ejremu no ye dim say kifi wo ho no mo but based on feedings you know among for am say omo I used to when I say ba ye no ubetwi mo wa nkwanta ni keri ni the surrounding communities na efite ewia no tama ni si ba ye san na ubehun se eye banbo fo no efo san no ko up and down sa eje amase say no produma ye din o hunu so bi etwa mo so ubehun ni pa no so nye security personnel eje na ye essential nya okra eye ni identity a ebi a oni banbo fo eye den e kompa o hunu obi e wa bon tene efite ewia no bra na sam no esie no produma ye din and then so abeto into na ama the situation na aya west obi mba mo fon kwa ne ko ye e so sound bia na e sare no police for ne ko so na so sa na mo ko ba sa side ya e be tini restore e peace e wo community no mo e di ko no bi anga adani samampo na nkomo no de sobira no nti yemfa nkomo enkonkon ha fo ni di akire din na fo asototo bambofo no so na ho bia na wona yakopre bibi na wato ama ne yen why abachama tinga ma fe so abusia na kin ene ne kwabo nkomo no ti sese de kroni ya bonyenya ne sa sese ho ye din omanfo no wo mu suru guche mu makoma anyina tutu ama sese asem no ayawre ho sempa carry awon kwanta south eho ne akwakobo nkomo di afiri ene awrehosan mu ene yegina na we de ye bewura mfimfini mantamu afa ho de kwakwa de makopie so ne no abusua esewani ense waka kire ntibra Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra ena se YouTube nso a Sompa FM live abusua wura ho na ententem behwe de ye hunu bi a se fempa enkwanhia bi na esie ewo Akoti Junction we no wo mo chese na kai bi nso load passengers crowd wo mu free kaso aba besena ko na wo mu duru ba bi te se Akoti Junction ho no de man kwanhye ba yese water tanker bi wo faili break wie na ni obubu fa so sabre na so na pure water ka bi nso na mokwan na ho na ni ode kokosam mu ewie ye no pure water no nyina atete de egu kwa ne mfimfini ana afe kaya na no nso wafa passenger fo de wo mo nam eno nso akokọ kan no ama nipa be sedudie wo no maprepra enti kan registration number na fa passenger fo no eye Nissan GW 5148-12 ana afe sa pure water car no nso ye GB 2974 we 22 ya na wo register na mmom de wo no kofa nkwanhia na ba ya wokobubu fa so de bekeka afoforo no AGR 5961-23 kam no enso ede nkwanhia ba na mmom wo mo na wo mo nisem wo mo gina Akoti Junction ho na wo mo nisem afiri akramaye ba no wo mo ebo so sei ede kire kwekwadema Metamiana pepe na metro bi mtientie kwa na ntamnara no ama amatum kwa na meyi film na mko kwa jenti wa mu na nsu olugu na de ye be bo hwenti aba na no kola obi mu pepe tie me de mu hu ene obi mo sei obi anja ni na de me didi mi kana me de fight o ko ti me ba na ebi mu pepe a mo de o mo boss mo pepe mo ye ba chan o mo de mo ko wi ni ba municipal hospital mo de he e pa di yan na car kase we wa to free for sura oba enti awusa han so ye highway a e ko enti o ma no o fu wi ni ba a o be sa akwa kaso
fa enti odoje pillars na hwan na odi ball o man mu enti ko twoma ko ba odu anso na kwan ha olusu control na odi ball pure water car mu na me yaka yende e kwan we before na hwan accident be sa kotie bia ho na fiba because before na no ye den e wo san a olusu control a oni ba bi odi ba fa anso ye market area nkofo di go ha nkofo twomu ha kufu mo fe twomu ha de bi accident be so no if you so ha enti ye se contractor no momodi ana before no momodi onye before no ma he before no send iron accident be se bia na fi before no contractor onye hu bibi ma he na before no wo so ha no momodi ntwa man kofom so na ba ya se bibi da mu sikura onye hu ma he yo when fifiri mantemu no wo mo chasa bepo bi etim ho no enti ka na efiri akraman na eba besen akɔno na Akoti junction san kwanhye esi ya wonu ma na wani sim wombo kwakwa de mama ne ya wode to ayen e wo Sompa 106.5 FM Accra Area wayan prom to kase bomwo no yode amanebo efiri Tamale Technical University eba besum ebra de suafo ya won mo honom de wo ye kyerɛ hyehyɛ so na nyasem keto amakora yeye yanko ne wono hyehyɛ ties akoto sisi kwan na ka nkwa ka ma kyese ewie kyerɛ abambofo ya wo mo kɔ honom sɛ wo mo kɔ akɔbɔ ban no na adesuafo no ne wo mo na anyasem keto ama na asam ne kɔ ba asakora gete sa adesuafo ba asam yensa ayade a wo mo epra ye ewom se ne ano nkyɛ na nyasede na so so wo mo epra ya ene ebi mo ayaresabia ya woje ayarhwe ni nyina no ayese na wode sobo airport Tamale Technical University empanyimfo ya wo mjemza school no bibia ankoso school no ankasa jasempuntunyuma ankoso akontabu ankoso na wo mu ankasa sika nso so a eda ho no no nso so no a elsa si money no school ne mpanyimfo no wo mu ntimi mu akonta papa emfa nkyere wo mu na nso nti wo mu hu mu obi nkekasa aha e wo so ye kyere ekoso enti eno na kan wo bie menne emaburu ne nyina de wo mu gi mu te go monten so ne school ne kyese compound ba bi ade na wo ma je ho afa abambofo ko ye na wo mu ntimi wi kyere na ano ayeten ede ama wo mu ye pa na public affairs director at the school no ayora Osman Mubarak wano ane Sompa kase kasa ene wo kyerɛ no kwasem ne ekwoso wo school ni mu no enya de management wo manage ho kra enam so nti wo mo ayenso sɛ efiri na de kroya no wo betuma yenhyiamu na won matena se atoto neoma adekode enam so ma ne ya de suafo no kokko apai na won mu nyina atia si dwomu kyerɛ sɛ nya de omba makwan ama kyerɛkyerɛ ni bi kura mpo aba classroom na kanfa so aba kyerɛ wo mo ade no saa de no won ma hwɛ atwea ba ade ahwea no na mprempren ya de so wɔkasa de kɔso no school ne mpanyimfo ani gye ho a na wo dada ne kra ɔwɔ Osman Mubarak ne nsɛm nie. It's actually unfortunate, it's regrettable that we have gotten to this level, and it's not an exciting moment for any university administrator to experience what happened this morning. Management is not happy that we have gotten to this point, and I'm sure moving forward the management will meet and take a decision on what happened. Demonstrations are part of what they call it, registering your output, but escalating it to a point that the police will have to get involved is not the best for any democracy. Legitimate concerns, but management to have a decision. So we are able to agree, and this has led to the unfortunate incident that happened this morning. So moving forward, I'm sure within the shortest possible time, management will meet. I'm not too sure of the timing, but I'm sure management will meet and take a decision, and the decision will be committed to the media. I was sorry to turn and carry a public affairs director at the Tamale Technical University, Oro Osman Mubarak. Yeah, bankra ha na ya beto ankomo no so. Na akopiem e wokpon. Baby I frɛ say Opogli. Emabunu ho adwapa wan palai. Once wo mpotam ho no. TDC for Tema Development Company, wo mo niam kakra wo ho. Ene wo mo ya adwuma wo mfinfin ho kakra. Ensase no wo mo kakra. Nanso baby wo ho no mo a e wase wo mo a wo titiri pa Opogli ho no. E wase wo munya sansase no e de yempuntu adwuma. Sene ebe ya mabunu ho no benya adwuma ni bia ye nanso TDC for abomi fita duku wo mo se hwe inform ho wo mo de anu mo pɛ no ene wo mo ye kanka bi wo mo ka obi nka bi ene na nam so ama mabunu ye wo mpatam ho no aka ho abomu aye baako ene wo mo abomodin ato krata tenten ti de akoma TDC for ama bi mpo aso assembly ni so se nyame ya adom wo mo hwe ni mu a enkosi ba busumi ye wo mu ya bekona wie ye na mu hyase afiri ne ede kɔ enafua ne maako aduonu baako 21 days ultimatum
se wo anye bibi na nsase e wase wo bɔ ho ban e de ye mpuntudwuma e wo okogri empotem ho no wo anye ho adwuma amfa anya nsase na mfiri TDC fo nsam amfa makpon okpoglifo a asempa na besie na pani a wono na edwemtreni e de makuo yi eye Emmanuel Clifford enum doku wono ne so mpaka se bɔ nkɔma no wo kyese no korɛ wone bu afu pa nanso asem wada etire wura no. Now, it is not a compulsory acquisition, but it's a yearly rent. When they collect the rent, then they come and pay their royalty. Secondly, TDC was given the land to develop Pong Township. TDC wasn't given the land for sale to be sold to industrial individuals and other things. No, it was given to them for development purposes. TDC cannot come out and mention one project that they started and they have finished it. If you look at our roads, it is bad. It is very, very bad. And if they want war, if they don't come to settle this thing within 21 days, go on to them. Sompa FM. Wamo den sasene ma TDC fo ase. Wamo mfanye mpuntudwuma no amanfo ne nya so mfaso. Amanfo mamso muntwitwa nsasene ntonton sa akwa. Na so mo mpento kwade a animanimu ye wamo nya ne obetumi bia ase ne ebe ya. Nienti a won den sasene ma won no. Won de be ya adwuma. Na mmom enkoye te se wamo divert nsem no. We ye nsem a Opani Emmanuel Clifford enum doku wane so mpaka se ebo nkomo no wode to yanim. Ene ye free enum doku nom de so a Mampane John Dramani Mahama, His Excellency, Gonja de Shekronkron, ene. Sa big push agenda no would the home come up at the trends and trophy. And watcher says, a big push na ebano. We a pia kese, a baby pia, my yaquia hodo, ya a free, maya hinkru, a qua hinkura hodo no. One bit menya a somfa so na wakasan watcher say baby to say a fienya hona warm up a hontema to watch say a fring crime echo who say and fast one won't be nebi sana echo Cape Coast na waka say no watcher say big push no and yadia mantem bia ebekam ubia benya eso ne nemfaso na sabre no na no ponche cheku no gina ne na hope enti nkomo no wotase edemaye. From January 7th, we've been packaging, designing road projects across the length and breadth of the country. The big push touches all the 16 regions in this country. Every region is going to benefit from its share of the big push programs. Our first priority was to take roads that connect one regional capital to another. We believe that it should be easy for people to travel from one capital to another capital. So it should be easy for people to travel from Accra to the capital of the Volta region. It should be easy for people to travel from Accra to the capital of the Cape Coast. Then our second priority was to select roads that link district to district. We have 261 districts in Ghana. And so we believe that districts that are adjoining should have good roads linking their district capitals to each other. Then the third priority was to give priority to food producing areas and industrial manufacturing areas. And into big push, a agenda, a beboapa ama, a nyuma hodo. Womanya somfa so afa kuafo a wo mudua na ebre pro no ni nyina be firi ho amanuane na tumi afiri enkronkuma mu akwa akesem na obi enya ne mfa so na wode na no be se na obeche se sa big push ye pia kese ya be no nkere se bia eno nko na ebe abe ya akwan no sa sika wo twae ana sa akwonwoma sika wo mu twade ma akwan no eno nso da so gina ebe sa ba kan big push yi ho. Many people have looked on the big push list and said, oh, our road is not on it. I want to promise you that the big push does not take away our regular budget for roads. And so there still is the regular road budget, which will continue to improve other roads that are not listed on the big push. And so I wish to assure all traditional rulers, all our people, our farmers, that we are coming to you with good roads. And I believe that once from next year into 2027, we'll see a big difference in the quality of roads in Ghana. I thank you very much. May God bless our homeland Ghana and make our nation great and strong. Thank you very much. His Excellency John Dramani Mahama no waka pledge no hono we afienya ena nkomo ikoso bra na wedi big push no ho nkomo enti se wo mototo akwan no na bia fa wo mfikyire
ana amfa okuro mu a eno nche se wo mogya mu se tie bia akwan no papa ebetoa wo na abro Ghana mampanyi akasara na soafo a wɔhwɛ ɔmaya kwantempɔn nsɛm so yɛwɔ kwame governance agboja na wɔno nso ɛwɔ hɔ bi na panyipa no ade to dwa ɛkyerɛ sɛ wei ɛnya amanyɔsɛm koraa na sankeyɛde amanyɔsɛm aba bɛka akwan yi ho ɛnsɛm de a ɛneɛ na nka wɔn bɛtumi aka paa na wɔnom akyerɛ mu sɛ ɛneɛ wohwɛ mu a asoɛ yi ɛhwɛ ɔma Ghana yɛ kwantempɔn nsɛm so no wɔn de contractor sika bɛsɛ 40 billion Ghana cedis nanso ɛnya amanyɔsɛm nti Ghana mampanyi afa to no nso sɛ saa afianya big push road ɛkwan no wɔn bɛ so mo yɛ no wɔse wɔn de abosome no maako aduonu nan na sanfinhyia me nu asɛm ne yɛ kan wɔn bɛ wie kwan no koraa na ne atumi aboa amade hye nom atumi afa so no ma kyerɛ sɛ Ghana mampanyi yade a wɔhyɛ bɔ a wɔde so ade manemanfo. Your Excellency, including this morning, I heard somewhere where people are complaining about their roads. Mr. President, if you come to the Ministry of Roads and Highways, we owe probably 40 billion Ghana cedi in debt to contractors. But when we went around the country, the 16 regions, it was difficult to see what the money was spent on. Despite all that, Mr. President, you made a bold commitment to institute an intervention that, Mr. President, will go down in history as the president that gave the biggest dose of intervention at a single time on our roads. The big push is not a campaign promise. It's a bold intervention by your government. And Mr. President, let no one be deceived. We shall implement big push and the result will be there for everybody to see. I was here where you saw for ya was share with my Ghana. Ya kwam tempon some so you governance Kwame Abuja. Na yɛtoa nsɛm ne so na yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforo mu pani kwankyerɛfoɔ da good board Ghana no ɛyɛ yɛdua Samegya Mfi ɔyɛ mmeranim nipa a wabene paa wɔno na ɛka sɛ wɔkyerɛ sɛ Ghana ha nipa bi abo wɔn nsafo hene ɛna wɔn afɔ ɔman no sɛ nwa titiri paa ɛne sɛ yɛtu fam agudi ɛna yɛde firi ɔman yi mu ɛde kɔ amama ahodoɔ so no ɛnam so amamanfoɔ bi no ayɛ sɛ wɔn bɛfa kwati kwan ɛde ɔman yi sika akɔ kakra Nyankopɔn de adom yɛn no wɔn bɛfa sɛbu kwan so nom de akopia amono ne wɔn de kɔ a sika bi wɔn bɛtɔn bia na egu wɔn nko aboto ɔman ni nya so mfa so okura no nanam so ama good board for ɛne Ghana Police Service akabo mu ɛne ɛnokorɛ ɛna bifoɔ nyina aka ho sɛne ɛbɛyɛ a wɔn bɛtimi aboa na sɛ nipa yi wɔn akye wɔn nipa yi nan wɔn mu din ɛna didi so yi Abdul Karim ɔyɛ number 1 Sadiq Abubakar wɔn nso yɛ number 2 Mohammed Afsal wɔn nso aka ho ɛna afei so ɔno kra ne din na ebi ka ho ne deɛ ne yɛ Mohammed Afsal Putalan wɔn ka ho ɛna afei Mohammed Nandoli Rafik wɔn nso so ka ho na ɛna wie ya bra na good board Ghana wɔn pani pa Samegya Mfi wɔn nsantwerɛfoɔ ɛbɔ nkɔmɔ no na ɔkyerɛ sɛ no korɛ saafoɔ yi nyinaa ka nipa bi a wɔn mo ɛpɛ wɔn akye wɔn na wɔn mu de wɔn di abɛda mɔntene deda ɛno nti wɔn de wɔn to ama ne wiase amansa nyinaa esi obi nim baabi asa nipa yi wa wɔn ɛna bi fo amaneɛ wɔn Ghana polisi fo amaneɛ empo sɛ baabi a wɔwɔ no Interpol fo bɛn wa bo Interpol fo amaneɛ ne yɛnkye wɔn na yɛkye wɔn sɛ ekimu a yɛnhwɛ saa akwa 1 million ɛnyɛ old cedis ne bi new Ghana cedis wɔde bɛma wo esan so yɛ adwumaso ɛde aboa man Ghana yɛrɛ Samegya Mfi nsɛm nie nti ɛna yɛ frame a na deɛ de tum anim ne sɛ ɛnkyɛ yɛ koraa ɛna onyame adom yɛnsa asɔ nipa bɔnefoɔ bi a yɛahwehwɛ ɔmo akyɛ yɛte sɛ ɔmo ne aborɔfo bi ɛdi kaso bom ɛtɔ gold ɛsmɔgo fie ɛma mu akɔtɔn a ɛho aburokyiri sika no ɛma ɔman ni mu ɛma yɛntimi fa nyɛ ɔman Ghana iyi Ghana ni bi a ɔdɔ ne man ɛna de saa information yi ma ya ɛnam so ma yɛnsa ɛkɔkye yɛtimi kɔkye abranteɛ baako a yɛfrɛ Abdul Razak na kyɛ sɛ ɔno ɛna yasoma ne sɛ on 27th or 26th August no nkɔgye gold from Kratchi bi a no gold board ama ne license say onto gold emfama gold board enti we yɛrɛ Samegya Mfi wɔno yɛ pani kwankyerɛfoɔ a wɔhwɛ akyire ɛwɔ gold board wɔno ne kasa ayɛ ɛde nsɛm we to yɛsankyerɛfoɔ anim na Narcotics Control Commission wɔno mo nso aso anuamu bi pa akyi awrahosam ne sɛ Britain ni buroni fitaa ɛna afei Ghana fo mienu na boafo wɔn ka ho na kotoka wienhyɛ ngye abra na yenya wɔn pa akyi sɔe
ni nyinaa no na yɛde kan yɛtie mpanimfoɔ na so sɛ dwadie ebinom die no ɛne no na wɔn fa kwati kwan na wɔyɛ wɔn ho te sɛ wɔn yɛ akrakyefoɔ a ban mpanimfoɔ bi sɛ kitamu briefcase nom ne ade enti ya wɔn ma wɔn ani nkɔ saafo no ho paa ampara ne nuane ampa eduru so wɔn mo hwehwɛ ekowie no na wɔn konya baage mienu bi ɛsom emu na wɔn hu sɛ saa cannabis ebi wom ne yɛkasa slab a te sɛ deɛ yɛtete tinua tituru wɔn ma ɛpa nnua no ɛna ebetumi ehu senanim sɛ tie nie 2x4 deɛ no bi wɔn nya adagye abɔ ne dobo atim no asaborapo ho asiesie ne kama te sɛ deɛ wɔn de amandeɛ ɛkɔ amanɔne no nanso sɛ na ɛyɛ nobɔne na no ɛna mpanimfoɔ ɛhwehwɛ mu wie a wɔn nya so no wɔn kyerɛ sɛ nneɛma nom no slab mako adununum ɛna wɔn huni na bere a wɔn de to nsaniɛ so no na ɛkari nsaniɛ ni kilo no aduasa nwɔtwe nkyɛ sɛ ɛnya de a ɛda fam kuremu edu na wɔn yɛ brɛbrɛ de fa hɔ ɛkɔ yɛn so anka wɔn sika ɛyɛ mo na no ɛna nakɔkɔfoɔ aka sɛ saa deɛ no wɔn anya adagye de kɔ akɔma Ghana Standard Authority wɔn na ɛwɔ lab no na afei wɔn ayɛ hwehwɛmu ahunu sɛ wɔn hunu na sɛdeɛ wɔn susu sɛ ɛyɛ cannabis no saa bi deɛ sɛ tie bi a adabampono n'akyi wɔ wɔn bɛkɔ akɔtwere hɔ akɔ akɔdi dɔ konsini paa deɛ mirimiri ne nsini deɛ nti a wɔman Ghana yɛ mmera etia na wɔn ayɛ krado sɛ ɛho dwa na wɔn bɛdie na ne nyinaa nso wɔn amfa baabi a de kɔfa akotoka wienhyɛn gyina bi a wɔn de kɔ amanɔne akɔgu Ghana anim ase wɔ hɔ deɛ ɛnya deɛ mpanimfoɔ bɛsoso wɔn so nti saa bere Amerika sɛ wɔn asɔ nipa baasan pɛnkyi a wɔn gu so yie mu hwehwɛ mu ɛnsi sɛ ɛbɛsi aseɛ no Sompa yɛn na yɛbɔɔ so yɛn nso na yɛbɛtu ne din ama wɔ I was sorry to and some no so na Auditor General's Department 1 and Amobi and Amona 1 2 yano aye free 2023 Apam 2025 April bosomeni muno and na one more asoya wodo and nyumeko kropo ne mensin assembly sakoto no ya wom kokko hwe ya payroll sakoto no kyese sika ye twia ede guo busumi bia ane eka ebo Ghana man na eno ana ene wode atodwa etro se sika pa ya Ghana sa ahwere no enya asem keto eye 10 million Ghana cedis ane sika nko a ya ye twia sa akatua de amankrofo a eni kwan se won moje sa akatua no eye 10 million Ghana cedis na sa sika ya yaka wasami every 2023 Apam April 2025 ana won mo hwehwɛ mu no won ma ya won mo tumi ehunu na emu nkyerɛ mu nie Auditor General atro say abaye adwumerfo makomako empem aduonum miensa ahasa ani du baako 53,311 abadwumerfo ho a ya won mo gye adwuma na emu kyikyemu agire say bi mu kɔ retirement ebi mu so won ma won mo ankasa resign yɛ sɛ adwuma no won mo nya biem ye obi so won ma won mo contract no awu ɛne ye obi so won mo aban no ankasa terminate won mo contract no sanya de a wo betumi ne won ma yɛ adwuma ɛne ye obi mu a ba mo wo bɛfa won mo de won mo kɔyɛ saafo no nyinaa no yɛ 53,311 every 2023 Apam 2025 ya ye wom we na arawosɛm no sɛ saafo no nyinaa da so gu payroll so a ye twia won mo ka ya wo mo gye akatua e wo ma Ghana emu enam so amasika ahwere wo maye no wo mo ka se wo mo ka adagye babo Ghana man anam so ama Auditor General Owura Johnson akua mo asie du ade ato nsɛmtwerɛfo anim sɛ we no kura no wo mo de abosomi mienu pɛ ana yes anhwehwɛmu we ya won mahunu ne yɛte sɛ eji sɛ wo mo ka sɛ wo mo kɔ mo pa dom su kɔ a anhwɛ ma Ghana no ankasa ne yɛyɛ mbahye yɛ pa sɛ sika bɔtena te sɛ 10 million Ghana cedis no wo man sɛ bion ke betumi de ayɛ kwan ke betumi de asi school atan en ke betumi kura de ato textbooks a wodo de ama de suafo a wo mo free senior high and junior high schools mu nanso awe wo sɛm no sɛ sika nyina kyɛ sɛ yɛde akɔ ikanta na akɔ nsuo na ahwie agu nkrofo botom wo abra wo man yɛnya mfaso bia amfiri so anam so amane won ma hyase a wo bɔkɔkɔ akyerɛmuo sɛ kropo ahodo mansini yɛ bɛkyewo anadwumako yɛ aban adwumakuo ya ye bɛkyewo sɛ kyɛ sɛ wodo obi ato payroll so na nipa korɔ sɛ bia wo firi muo na so da so anasɛ mpo aban na terminate ne contract na oda so gye akatua
egu de botomu no Ghana ban enu bedi pa sa nneoma we nyina no yade a abandada na afenani ankoso eno ne ye ne ya ama na Ghana ya boka etise yi yetoa ensam ne so na ye de ani akyeremu ewo ensam foforo mu na Railway Workers Union wa mo kire se aban yi woni won di sebe mpradu asakotoma me hwato agro ya woni nyi ho kra eno nti woni ama aban yi e de akwakosi busumi ni da ye twato kra sa aban se wa anya bibi a do something anya sa won beti won hu agufom e de agumantre so e de won hu aburusire a kire aban sa no kra kom de won ti aban mehwe won ene se won kire se afinie busumi makomako edumienu one city ya eye pepa ni bi krompo a emu abone mu ntokrokura nya de aban de ma won sa akatua na aso wan de betimi de yefropa ahye men e wo Ghana ha na yeye emfa ho se woni atro nkrata ahodo ayabo aban kokko akachira aban kom de ani o ye iri ja ye o ye kunu mu ja ye ni o ye manya suku papa nko chese wo mu fie kura wo mote kura mpo no yade a ye tu won nanso abaya bomi mfita duku ya chese won fi wo mukra enye so wadu mu ye bibie wo kire se efri be se October afi etwa mu no mu edi besi se ya me ne wo kase nya de a one city kra aban de ama won eno nti empanifo atro kra tatintin edi akoma Greater Accra Regional Police Command ne se wonu mu akatua ya akamu no wo be so ye omtu ohugu montre so eye mpenten kwasa edi kira aban se no kra wo musika akam aban de wanka why adwuma no de adwuma de nyese won nye won ya ye ni nyina nanso sa ban betua won ka no ere na akoya boachi bedin eno ti won ka kira ban se sa ban anya ne so otimi ye nyina wie dia eni won beto ho agumontre so hwiebe enkosi se busumi wei ne da ye twato pepepe ultimatum ya won de ama aban no 30th September sa busumi ko na wie ye 30th na ye si busumi ye di ani mu ne de di kan se kim na o ma nte aban ka won de na de nyina begu fo no mu mato ho agumontre so e de ayo ye kire de ti aban no ene se won beti won ho agu monten so aye oye kire no engineer Dr. Kenneth Agyeiwaa na ekasai na wono nso ene ye convener edema coalition against galamsey wode to mampene John Dramani Mahama ni mo se wedie ma won tenatena so kura won mo ye aban kra chempeni fo woyi won titru won mo won me ya galamsey koso no dodo na ena ye ka mining committee won potem ho a won mo de dada no ena safo ya nso atena sa ye nhwe ha ama ye nkwaye ahodo ye nsuwa eni aye pika na kwaye no nso wo mo danani ne nyina ye galamsey fu ni wo mo tete ho a na ne wote adwuma no ho ye den eno na engineer Dr. Kenneth Agyeiwaa de to mampani ni mo se wonyi safo ni nyina di na adwuma ye se wo mo yo e de boa no mo ko galamsey no enye na wo mo wi Oko potem BM1 district biana municipality biano DC is the MCs no omo no be chairpersons of the master of the district security committee adia ye hwese wo ye wejuma ba ko eyegala nti sanko pe omo wo sampo tem na galamsey e koso enye kwaye no pe enye nsuo no pe ekro no oko bebe ti se dunko se a ugina bridge no so dunko fin samanfo chamfans o nsuo no ma to be boni oko pristia obehu inti DC is MC to wo and then on bakase adwuma no mo ye inti ye the senator o mampeni you immediately because omo ye incompetent bi anye bia omo so boka galamsey no ho ana oboka ho ana ya tomato Dr. Kenneth Agyeiwaa ya oye convener edema coalition against galamsey ene ekasai we mampeni no wo kasa kire no se wonyi DC fo a ewo sampotem ho nyina edi ewo galamsey won sansem ya mu no mrebe atwamo masebetwani a na agwagina modem o manfo wa Asante Achim North abaton peso so yo monyafo anti apiakubi wasa mranim ni na abapand na no atum bi akire se wono ebra na woyɛ mrasebetwani no nyame anim ni wo bomode pa wasasa galamsey no wo kasa de tiai ema ne mpeso so no wo makwan se obi betu galamsey e wo ne mpeso so nanso wase yejeja no yomasa ene yehwe no yomanim na esaye nanso Ghana yenka hunu se yanhwe ya dache yenya asem papa bi ampo na nkiri mayaka de akere wo musansan hwe no yebekwa kwakra nsuo na fa ye kwa ebretuo no so no ye de nneoma nyina simu a enya de be ye ne kora no ba ne nyina esesei enam galamsey ntinam so nti sa ban no esi gina ya wo mana ni mre pa na Ghana ye nyina yemo ko jan ne antwea ba enhwea no
be crying, what government, I spoke against your commitment to fighting the menace. And the mention of me constituency, no. Yes, I tell you, no. Now, who crying, I'm guaranteed to be ama or that. Now, over here, talking now. I arrested them sometimes my person in leadership. And me, and I'm for as I tell you, no. And I always mention that quick support. Oh, no, what team will be or frame me. I can't say, what you say, we arrested them the next day. The boys say, oh, a question woman. A community effort, but motivated by the commitment of the president. So when we now for me, president say, yes, say, and now say, I never got faith because Obi Efrabem. I was your way, a former member of parliament. Ya na war asen and as Asante Achim North about to so Yera Andy appear could be OTA Sompa 106.5 Accra Hot Bite Cassia Ballers Tech Limited. Now that remain yet a baby or ya stood person in the brush Rabusia. Ya Kwaswania comfort your mouse was son of a your po. Abapai fita. Aya stood pist and the brush was somewhat you have got to be a bechanko shoe. Accra and the Kumasimonko Pebin choice answer when not on one a quantum 0501 619588 0501 619588 and a 0501 390338. Na sanso ena time herbal mixture na dabromenti wono nso aso yasene kama pa sanse se aduane si wo na wontimi ntibi ni ya na me eha me bomodin bawura pharmacy herbal shops bia mu na kope time herbal mixture ni bito me pa cho malaria na achi wa ohia time herbal mixture eye adu papa e tibi boa emenema nyina etibi konkan ede ma wo eyi we free sa ha we nyina mu no na ehhehye ni padua no amenema nyina etibi akonkan e wo time hh mixture ene ne capsules enso e wo ho eno de da ya na meka be ma wa ya mre wo mpam eyi free ho be ma won so ojo nso a niema nkoye ana oba ojo nso a da bia na ote yaw ana umma ne ye mukura mpo no komi bia ba begugu niema nse da nkoye emfa ma wo uhia time hh mixture na etimi abo asiesi wa amenema nyina etimi akonkan bomade pe bito e wo pharmacy ene herbal shops ahodo nyina mu me pa cho time herbal mixture anytime hh mixture na se bia na opedodo na watu ato age number si na free 0244 417 669 0244 417 669 na one empani emo emu enkomo Electroland Ghana Limited ni o po upe TV ato air condition anasa upe fridge washing machine kettle rice cooker microwave blender ene niema hudo bebre ye keka ho se fie be ye de na oba na ne nkwada na ni beje na nya afe na ye ko ofa asumasi wa da bia wonso yere ube fridge ma be ko fie no na wo hye ofa ho na wo hwe TV wa kaya hunu se anhwe ye pe na wade ni egu hwe ye pa Electroland Ghana wona akache na kwape ne ma nyina bito me pa cho product bia wunim no uduru ha ubenya bia tona bia so atimi fine uduru ho pe ni asama discount e bafu Electroland Ghana Limited eba no appliances home appliances papa dia eho na abenya bia to ya so ye no e watachi mai kuma se kwan ne so wo no ayebutuo kuma so Castle Junction Tech Junction ho so yebutuo e na fe enkra dental barrier na so roundabout industrial area opposite Melcom Plus eho so ye gina mu denden so nya ne so ye ho ena mankasim Cape Coast Takrade Tamale ho nyina ya te ho agum pentenkwa ya ye bo asom amane ma nyina etimi akonkan me pa cho tachimanfo ya amonye me so mo so ye de adu makache ya amonye ne tententem pa na momra magimo de ne taw ye nhaya ho nkokuma se mankranse ye babeto home appliances ho no a ubenya biato me pa cho di number si bia na opedodo na watu aton 0245 949495 0245 949495 na fe oni yen abo enkomo na bia so etimi akonkan pa abusia washing machine ene emu rice cooker no yemfa ntie radio na mo decoder de yesa tie bia radio no Sompa 106.5 FM Accra obetimi enya wo so na radio nso na ato free Electroland ho no so chinchimo a Sompa 106.5 FM Accra obetimi enya yen na uchim de to 90.7 still eye Sompa no a na ubenya de ekoso e won kran ni nyina da adechia fiada na awotwe eye domidwom ye bo ye ba eye Sompa obi bas no ye de Sompa dwumadie ni nyina etoamo e wo domidwom ho na no nso no se unya si dwanu mu a wudu wani akira crossing no ya no wahwe won sanifa wo kwa kwoto ho no
ya de kese ya wo golfers enim ho no ho ne yetena na ya somwo hyene so wasofo wodifo Dr. Kofi Oduro wasitie Dome Market biem saada no mumiem ho na ye nyina nhia na ye de adwumadie no ba ye ba ne saa no ye presenters ni nyina ne ye content ni nyina ye de toamo ye ba sa anya ye nko ne ye nam wesan center so nko nante Leicester Company Limited a wokuta ye kase yi mu no adekye won na aboya bombere ta ye de broso ene apos ni nyina ye ba akyade no nso de pi para bomodin so obeka ho na wonso waje wo chefa oba pa Akosua nhira obehia won ne dom enti enya hyase no pa nonum a etuomu a koise nonso no besi ken brede anwumere kase na ba wie ansa na sade ye Obrempong beka kire wo no push it ne ye pia ba se ne boko e de aba besi na ye de test service no atoawo nanso we ya American no odofo beverages kan ye hu multiple case no munyina e kan ye hu bi na 21st clinic Siatica commandant says ada no nso no be hwe owidim bra ye nyina ye hia e wo ho na wudi akyede e de aka ho eno nso nkyere saasi akwampono da ho opeso oso asene akwanya da ho mawo wadwatonde hu dawuro ye bebo amamansan ate eni dwadie pono no nkasa wo 0547 548 538 0547 548 538 ye kase ebo abusuya time da so midimafo herbal center what the time ama ye ne ho nso na do yade kwa na what the time atoso na wasa yade na mo nya pomuden papa edi kofie stroke ana wotene te ebia na diabetes prostate mo hawo ana wo de no hypertension kidney na hawa ba ho a ko hu midimafo herbal center wo poku ase mayira na oyade na nyira na feji ayaresa bre fie 0244 774 282 and 0500 727215 ene Dr. Tanda so enin komo anwumre wokutayemu ene ye de kase hot bite no eto ye danye hu tiawa ye ba ensem ne de aka akire ye de betoa Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo pedudu 2 ewon kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Anu won't here. Passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Hey, ene sa Accra ne bote we demo. An ye demo ampa. The say there, edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection and shed down Koye, na a sakakra. To say what Peggy Mama, what young them connection. What about the crow? Stroke so dear. What found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yaria Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yaria Bia. Kumasi say, oh, go opposite government school. No. And then Krahanso, Obepim. Ewo Pokuase Maira Kwano so. For a doctor 0244-774-282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Sompa TV,
Akatuapa. Nokre ema Akatuapa yetwa ensem no eso. Na yegusu ejina galamse ene eho enkobobo no emu. Na no mu ho ene efri na hotwe a etwa mu na wie ye ho no ade babesi na nyina no. Manfo bebre esosuja edigu aban yiko mu. Echese galamse no we declare state of emergency. Ni nyina menam so kra ma kana sigberi ne nkrofo kra so de bi to so. Ene Ghana Catholic Bishop Conference so de kakra de abawo nchen. Ama aye ho eba ye manfo asa aban ne kra wa feli. Eba no sa so ye hwe efom ene nsase ne abanfo onyankopon efom agudi ode amaye no a wa feli pa so eba ho ban eno nti be ye krempa nka onyanfo Emmanuel Amakofebu a ene wonu ma wo ho ni nyina won resign eba ye pani oni amansan edi kita ho edema ahweye no eye ama mawisi wa ba bontra maka sanya no kure obi obegina ba bia ka se aban yi wa feli se galamse ko ya feli ya di ntwokura poto no se ni pakro no yensiri hu na wone so mpaka se ebo nkomo ene wa chese no kure se ni omanfo ka ka no satia bisa ene agro no de a wo mebusa na imosofo okro mpo aban he de ba ye no kure national alternative National Anti-Galamse Mining Operations a won de ba ye wo mo adwumadi a wo mu die pa e wo ma yi mu no yade a ebo ekoyie pa eno nti se wo bigina nchen na wo ka se eno nti oman na feli wo mra so ye ho no wo mehwe report wo mo de ba wo mra so ye no wo mehwe niema wo mo de ba ne nkofo a wo ma chi wo ne wo mo egu court a enempo wo mo a to gold and family kwan so mpo no ye de bounty e de ato on so 1 million Ghana cedis ya ye pe o ma cho na before nyina to ho agum eni nti unimu a eye abisa Ghana police ekanai okay, we have the police service as part of the 9 months. But you see, it is not Yamani be Wahonoma, and Yanina na police phone kwa betunya. Me, hey, I haven't offended. I cannot speak. So once we get the information, like I said, 9 months is an intelligence-led agency. Once they get the intel, they deploy how do you call it, personnel to investigate and then come up with a strategic approach to be able to go and combat it. Wow. And the strategic approach to be able to combat it. And I buy Sunny Abaya obetimi abuapa aboye nsu ene ye kwa ene yansa ne ho ban eno nti enye sa hotel da se abrawa no ama akura so we eye amama osi woni amansan ne dinkita ho ede ma so ye hwe nsase ene fuma gudi ensem ho ene enwumu a bono de hye Owura Erika Agyeiwaa ya wono na oye chief executive officer edema National Entrepreneurship and Innovation Program ye twene tiafra ne nepo no wono nso akasa ene wo se enkomo asonofo ni di ede totimamufu asom no se bi abofo na nokure nso de emfa ho ne ba bi eda wo fekire osin na oka eye pa se bebre ni sense ebebo no na hemfa na wo mo ache excavators makon ahenan aduanan water pump ahenkono na chamfan ahasa ni nyina ye breach ni ye ba ye ya eno achi illegal miners makon apem wo maso wo mo pachi LI 2462 no kura no eno nso wo mo aye hu biribi de na kire se wo mo nya adwuma uyi we nyina to nchen so ene se chini ye ba ye mining list won san ba kon kura na no mampene kan enti sunofo eye wo ye munya se de ya mo keka na oba ye galamse no wonko emfidudu amude betena so na de mo se no kosi ye no ene wo che se ye mfa boso menwotwe ene ye emfie nwotwe efi ye de pepa. I'm so much started too early, and I must say a bar, yeah, mago intimi so galamse, and now problem I'm feeling what you want me and fan solving. We better not come so 8 months also trending. The galamse na kazo I think yeah there was an amount no. Ehun kwan be fado afaso. Ano den. Ye bai ye nkofo na tutu anamon no bia. Last week record omo de ba almost 6 excavators 440. Na over nipa 1400 and arrest omo. And yes easy 900 water pumps and a chamfan on so them say and also almost easy be 300 chamfan. Aside that they were working on Mr. Airliner the campaign promises here by between one because they buy and be seen none of the forest zones and the issue license. One ne penny kwanchrefo a woda National Entrepreneurship and Innovation Program e friend say ne pono one da no Owura Erika Agyeiwaa na wo se sonofo hu no. Na yatwa ensem no eso Dr. Peter Boama wotuko no
Wano aye Director of Presidential Initiatives in Agriculture and Agribusiness. Na opanyipa no ede ato dwaya watchro say Ghana ban abempa. Watie kuafo no sufre pi no anam so ntino ena tomatoes ahodo boxes be say apemba ko afei jene eno so bag no empimienu eno nyoma ahodo pia bebu akuafo no ena aban no dia ba sebra asante achem north mansini mu ewa asante mantem wo mo ba betede na ebra yewura Peter aboama wotuko no wona nsentwefo kasade afa aban botaye kase hu no sey eno sey uhwe ntos na ani efe uhwe jene ne nso ani efe na president MI sa directive no ye ne me no kase Charles for omo regional director regional chairman ene GS regional director womo ne MP ene MC edinkita ho a womo akoho no ma womo ne akuafo no ahwe sa no ba nyina na womo de akoma school kwala na edi afidi omo na anwoche no anwo baba trose say abano adebotai bi asine ni so se afibia no Yanfa kube ankonkro former man so ne yenye scan free so no na sika botena ebenya kora no na enye $11.4 million edeko $18.1 million a eno no ebeboa Ghana man yi pa eno so musem kakra eni distribute 3 million seedlings as 3 million seedlings no yedua e dey about 20,000 hectares eba be ka kube na yedua e wo Ghana dada no na chese ebe pejam afri 90,000 akọ 110,000 hectares of a cultivated area for coconut. Na eno no si yetimi ye ne saa ebe peja coconut aye produce no e wo mamu ha no every 600,000 metric tons akọ 720,000. Akosua Agyeiwaa Peter Boama Otukono. Na pani kwanchefo oda showboy farmers ano Agyeiwaa Isaac Agyeiwaa wano na yakasa kira ben wo kire se ebe ya nka awrokwacha yemfa nka nkwada no enema wo musia o school ne ho na nka enye no compulsory subject san se wo hunu se ka agri business na yenka na se awrokwacha saa keke na ya adwuma na nye se wo yo keke kua yo keke saa no a ebetimi aboa pa ama nkwada no wa de sua wo musia o school no wo be pie ba no na onye nsa no dwuma in fact hunu se kwejuma eye dwuma ye business and ye hwe ye mofre ya the way na mo ba na mo mfiri some ya agree but on ba na agree na ba ye practical mo no into mo nya agree no in fact e go so pa we had wanted to select only 10 students but I've got more than 20 I'm more per some by year. It means that they are learning something from this work. After this it's a mom usia be free after school no o mo betin bibi dia mom there's no need some go depend on my aban but they can do something for themselves. The agriculture there say if you implement agriculture Abusia eni ati ye eyopani Isaac Agyeiwaa na no de niam bi ekwa akoche Twifohiman Senior High School na wo de nsem we ekoto udwa na wo wie ye pe na pani kwankyerefo no na da supervisory and monitoring officer ya ono wo Twifohiman Himan Denchira education directorate na no maame Patricia Kruchi wono so de kakratos no chese no kure eye awofo no nso wo munye bi moa general art technical na home economics obia di wo message de obia di no ba kwado owi mu na chede waso years kan sunday wona wodo asase wo ska bebe nanumu ana adisuafo no nso a wo munya saa ne ma nyina mu mfaso no wo mu to chese no kre mo piafo pani wo mo ya de pa true no aduma ya ase na me hu de e bo base na me hu rich any base na me hu nyina na me hu de ya edua cabbage ni adade hu de edua carrot so we abon e fam no suya na we wa ya de pa sa ma in school for so etumi hu sa nyoma no ma bi se we eya desuafo bi ye wo Twifohiman Senior High School wo mo anodisem enom de to dwai Afreya ko obi manso Malari mine mu ana yatri na wokọ Malari mine mu a wo mo ne aman bi tse Tanzania Mozambique ana fe Zambia ana ebohye na Malari mine mu no ye pe ebibre mu amama ye hodi a jase wo hia buburo adokoro wo mo pa na hye won matade a wontumi nkan wa bra Malari mine wo beyi wo mo de afrim
na afi ye twa mu okura no enuane bo pagya kɔ soro abeso ha mu nkyemu aduasa 30% ya na ama aban no kyese na som ntumi nwono na anam so ama ebra so se won kokoto aba na wo mu yi mampanyini ne mrase dwofo a won beboa na afei emfinhia kakra ye di won manimu no Malawi eman no betumi afa ne ntoma pa adiefra ye ka se mampanyin ye ote akonya so dada ene won mo hwa ni mu kwan se won beto aba ayi foforo no aye mampanyin Lazarus eye Jakwari na sa mampanyin Lazarus Jakwari ya ye ka no ho asemi won wanya mfinhia no aduoso 70 ena wanya wote akonya so na ofoforo bi a won na epire no won so nya mfinhia no aduowatwe enum ye fra no se Mutarika won wanya mfinhia no aduowatwe enum ena nipa makomako edunum enso ka ho na wo de ne de akwakwa esa Ghana no MPP ni NDC ejina na so na nkaye ewo akiri na anam so ama ene Malawi man no wo mani abrepa sa afidie ewo so mutu obi no mdu obi foforo betena so na empanyimfo mienu no aye tu bidi bia betena so no de ote akonya so kura na France Jakwari no a wonya mfinhia na duoso no wo mso wanyini foforo no a wo aba no so a wonya mfinhia na duowatwe num na zankade wate akunya so ikura ye 70 no wono no ye kura se 85 no a wo mo wra mu kwan se wo mra no enam so ama aman no kyese wo madwene mu nyina yo mo kesene ne na so enton kwapem sa de kye ene ne da ya wada ne fiada so de na wo man no won mato aba no wawie ya hunu ne nkenkan so ba bi electoral commission ya ewo Malawi man mu won betumi ade esunsunsan so akwa wie ne hunu mampanyina wo ba betena konya so no wasesa enuoma we so na yechina na yede ensem no asi na yadisie no na poso kakra de besomo ebiere se yakwa woti kuro ba kwa efe se carry Abrantie bi ono se na afuom kwa paduane kakra ba fie nipa bi akobo ntu yakwaji mu nkyere mu brewo ena yekọ akotija nsen nso enkwanhie esi ho ye nipa du epira eho kokwa de made mu nsemaye ye free wo pa ne yakọ Malawi man mu ama omo so aba won mo ato mpanyimfo mienu ba akonya mfinhia na duoson wo franya aduowatwe num ni nipa dunum a wo ka ho no yede mo man bo besom ye wani afoforo bia na ka ho ane yetena say what bite kase bo free no num pa mo bapem no so a yede abasom Electoral Ghana Limited time herba mixture and capsules Leicester Company Limited ya wode ya street paste ne brush aba no wono ne pa mu no wankasa medimafo aba center say what the time ato yade no so eya maren fio say 26 September aya Sompa obi bas ye bo aboboa no na ye ne wo ababedi enkomo asomfo benu ya retena se ya kenkan ensem yi eyeme Akosua Agyeiwaa kwade boatin mene Obrempong nana kwaku ampoma ena afei triple a man ejapia apam DADAA ye connected service atwa so na nkai bobeba ansana service no edru so enyi wa fidie mfiri ha